Mini aba na te say. Pacho me we. Me pacho bra wanim kakra ne bom fama me why? Mo. Ne e fra o say. Pacho me Cecilia. E fra Cecilia. Sisi yenya ni nkomo na wa sha ase esun. Sisi wo pesa me re ho. Sisi shedden. She ho den na yeni nkomo wate. She ho den oba to bom kama. De ba de na aba wi akata ban sompa nkomo so on de wotini su. Sisi wo free na ba e. Pacho me wo etimetim tabu. Wo haya. Pacho. Oh, na no yesi ya cheche jollof bi ni kwan wa anyi bi ani. Because any obra hu na no solo kwa enyi na ekotwi wono abwada woro ma nwa mo ayedi ye ene ade asabone ekosa wa nko bi ho. Pacho debi. Ntira sisi uko obi aka sa wasan nyina ni nuane kokosra wo wi ye nyina nka sisi ensu kura shatanfo ani wo na boye nkomo sisi dia na aba. Pacho mishia blante bi. Freshia Pacho na ho esu na wusu ni abrante ne chen tanka do nyame esu na ese tikwa akohia tanka wo o ma pem na nyame me ndanka ebo ada de ma me eye we di esimagongon sisi wayiye na esimagongon boye nkomo de asie bi ebesom yenko Pacho sa time na mo papa kudu wo bodomase na me ba me ma me nua no mo wesan etimetim esan ti me ba no high dan wo me ma me nua ne fie ene wo de hu me nti me ma me kro wo me ne teye no na wo mpene so obi aba be high dan wo ne nua fie de ade nti na wo se bibisa akoso ana me ma me nua ne ka se abaya de wadru na edan ya obefa be ma by boy ne betena fie ono nso no ohun ne kwambone bia so nti se wo hu bibisa me ma me hu bibisa ontwa so no ne menye de entena ti ya de tete hono ma na ma nyinsen ba me pacho me wie school ansa ohun me 2014 that time na mo JHS 3 mbe wie school nti 2017 na ye wo akola no ti ye wo akra we JHS na wo ba odikan mpacha ya won sa abre ya wo kana asemi pacha okay ti me wo akra ni wie ye no enema beble koso e wo ma wo ma e ntokwakora chedi mu kire yen why sani ebe ya asem ye descend won so a yenim ya wa yate e wo nkomomu nti ne ye descend sa kwan ne so di ebe na wo fe pacha me kwa wakra na ye MCS ana CS na chiri nso no na enema mu ye den ti that time na me ni bank account nti me de misika ma ne se onfanto na account me mame nti e ba se ye be ye MCS no ni sika no koyi misika no 2000 no de ye MCS no ti yi mi ba fie no no ka kire me na me so enye hwe se me nkwa na wo ye de wo pe na so betu sika na mame ti me mame that time ne ye kwa asori sofo ne de mintimi mbo ne din ti ye kwa asori ne niema bebre ne sisi ye nti na asa boy ni hyede ni do emfama mabusua nti me ma me ba on ne wabusuafo ko me pacho de bi se asofofo de ensama obeka ombeka ye bebre ne sen kan bi kire yen ye pacho e wono sofo ne ka se me ma me nye me ma me nye why na do ko sa asori pacho be ma no ena de ko asori pacha ena asofo na ka kire o se wo maami o wo ba wiase na wuti hoi wonye pacha pan be so kunipa twetwetri pacho e o hunhun fam so ye beifo pacha nti e hono na be ma ni ani gie de mamma me e ma even no me de ma ye de me nkasa menye me kodi be ma ni nso achi enam se me ma me ne me papa entamuti ye me nana na tete ye nti na edo na ye wo mama me no na e wo fom tim kodi be ma na chi so maami ye beifo ampani ampa pachan nti e ho no me maame ba ya wo ba be hwe me no edan ne ye single room by boy me maame ba ye no boy ni me ne maame nyina na eda dem ho no nti se in case sa akra me ngoda se in case me maame kra ka se bi akra no onkoto ade we mra na ye mfa enya akra ne ho a wo mfi enam de wa ye de wati ni nti wo mfi
nti ase ekoso ama epie nti epie ye no na ha me maame yie pa wo bete se sofu bi ka se wo maame o wo ba wiase no oye bayifo no ene ye bi te sesen na won so a wo ye ba no wo ye de kire wo maame me de nyame anim nukure ni me ne me maame ani ne yie de by de me mesese maame o ba bi o bi o ti ra wa wo se kura gume awo ya o na se asofufuo bi no mo a eya na wo bi aba sori a mo de amani na bia che telescope wutimi hu nipa na hunu ne wo na chidie tua na so ntem ne wutimu fie ho na de abaifo ni ho na brampa yanka no kran fa nche nkrofo bi ohun ye bomman ne ye sa abusua na je aden eti won kwa na wani yesu betna asase so nte ono na ni bie ya che telescope a won de wotimi hu ne yetwa watiko ne chese de ye tokro obi ma me ye ba enti de yin okay wo ye sofo de na wo ye de aboa de na wo ye de aboa sa nipa no mame awia se wote ye nka fa cha ye why na enkwala adwene nso so saa bre no sese wadi mfie sei acho 29 samre wa wasting years nyina to agube ma ba ko ya tena 12 years adenti wode mintumrika emenom ho nkwan enkomo no to aso se ne na wo kona ne ehwe de besi ntimbacho honom no entokwa koso yeyi me ba fie no ene misun yie pa ba ye hono na ene mamunye se me maame ka so de me kɔ yekurum me na me ka se me nkɔ nti ema boy no ede me kɔma ne maame wo baabi ani anansu ma sa time na me maame ni mekira kwan no ni baabi ana me wo wabudu ato ne maame atwene nti na me maame esu wo kurum hono na me din da ho nti ona maame ba ko frɛ me se akɔ unim se me pɛ wa asɛm pa na wo maame wo ye na wo maame ba ye oba behwe ho no ne ma akoso no frɛ wo maame ne pa na kyɛw enya san so asabra wachi tie ho no akra no kra no oyare ye de asrambole jo ye no nti ye pedro de ye no okro ne so anti akra no kra ye ba kumasa na me ba na nyini fine na me ko page atoafo na ye ko me de to me bra na kiri ba me yenu ne me nanim ono ka sa maame tie pa ne yekopa me maame akyɛw ti yekopa maame akyɛw na maame se akola ne nti wagya bibia de ayede de akyɛm papa no ane yede tete wonom ti yede tete wonom na madam bi ne sata ne yetimetima ya ma Sandra no ka kyɛ boy ne se boy ne enye me ho ade na me ka kyɛ boy ma Sandra se ene ma akoso no afa ne yakwa maame na akyɛw akoma ntoyem nti onya abotre ansa na me sokra fe na maye de me ni nipa nawo ti me nhyɛ da nye de ennim ne yesa na me ka sa akyɛ that time no na ye tu afiri me maame nua ne fie wo na mtokwa na esiye nti maame ne ye no ne me kasa no se wate ti mu a na ye de tetete honom a na etu firi honom ene ekokotena ye ka ne sei dwunase o de kwa di binsu na ekotena honom na ye de tete wo me maame de me kɔ ne nkyɛn ono so etimi ba ye nkyɛn ne ade bibia ye fine ti ye de tete honom na boy ne ka kyerɛ me se onya land bi opeso kotobae oye na adwo so opeso koye me ho ade be ma no oye adwuma be pacha oye carpenter ni ne no pacha nti oye na okokun hu plot no ne me di hu nkomo by baby ana plot ne da ne de wa ankyere me no siskai na me pesen ka me pebi ka ho na me ma de toto ya ware ho ne ma na me ye ho ade by plot no so nipa ne de amayefo nti be pese me koto na me so eye sani ebenya baby de yetia ye de ato patch one na damfo na top plot ne to eche sata mo de ma wo 5000 no yes kana na osusu senka bi akode ye ho ade ana ye nkoto plot no me patch ene de ma hu sika no patch ene de ma hu sika no enti emua na one me koye ebo me ti one me koye na obo me nya se na ye bro wo yi me wo ye na ebro na start for na akra ne wo be 4 years we train man e ba ni nyini me pacha no sha se ye bro wo pacha na se school na military academy at say we nya wo ko no e de ba ne de na wo ya e ma be ma ne bro sa me pacha wo akoma ne bufu ntem
ana me so se ne bufu sa na so odi matema nyame anim nukure ne me nka ma no nye dey entum se me hwe no ka ba ko abeka me so me side ye dey e dey chere wo so kokonya na o komo ni edi ni aba pacho me so me wo kokko kakla ba enuru ne de ye no ti wo hwe na wati kwose train so afu adoa na mo twabo mo ho a sa bi pacho nte wono ya ti ayere so ana ese mu di ahyem ne ba sa ho ne referee mo ba no na mu ni referee pacho de wa bro wa pacho to aso e ti me zisa me nema ko me kurum me koye na ska kakra wo mo na me de ko han dan na me nana mo frɛ no ti me nana mo frɛ no no bai obo na danfo bi na bai ti o mbai na me nana ka che ne se de wa ade na si asem na si akwa akoye no be ma no ne matena che nti o meye me ho ade obi a wabu wa wo beku no meye ho ade ai se wo pemi a wo meye me ho ade se wo mu ntimi enka se wo mu gina no so nti wo mu ma me ne ntena o mu si bi kura na me pe na ade mame na wo na pe wade ama ba cho de se me kamba pa chan me o ma me ne me a ya menka nti e hono mo no me ba betena afigya se hai dan na me nana mo ka asa no me pe ma de nti yenkume na mpese mi ku aka me wo ka me enku me nana mo ka asa no na me ne ne ye de me ne ne te ni nyina na me ne boy ne da so te ba na me ne ne nte dan ba ku na me wo afigya se nti se de mu nyina bossing ring mu bio ti no oba me nchen wo abla na me ma me nya we me nana mo nso nya we ba ncha bediu no pa cha otimi ya wo no mu nyina eburo ni nyina mu ye bediu nti na mesua adwuma wa atimatim sister adwoa onom na ode kwoto me madam na animu se one me nkasa na oba mabusuafo onom na omo se omna meye me ho ade ansa na ode maba ba ono so ne emamu ye de ma no timifu mani nto akora no na me ne nye de entena pachan na me madam ne efre me ne me kasa hai ti ofre me ne me kasa hai no se akomi srew jai bibia afa ye de efa che no na fu ani to akora na wo e wo ha no enye eno ya tetefo sorry na madam ne kansa a kire me ti madam ne nyame anukure na mpe na asempa no no so pe masem ye si u ferry for so me pa chan ti o kan ye no mete madam ne ka che mete ase ti mete ase no na me ka che nse meja bibia amana ye de amana ka me ne besa atena ti ye tetete ho no na oba me nchen me so me ti me ba ne nche wokuma se ya no sei me ma me kula tibusa me se nye no kore fe kire be di don kakra akra o ma me akopa ne chew na anu ya waje watum no still na wo de tro ti wu a o ma me ni ekun wo ti me se anya no kore ti ma me cry na ondo okasa bebrebe de kire me ba me ntie no na me sa be di na chi nti me be di na chi etete wonom that time na edan no na wa hyase si ba kakra that time ningi na nso no na o ma misika na ma edan ne ho ayi ne nti fa sika di na me family enya japade pa chan nti edan ne kwa ni mu no na ba bia na yete na fie wula ni tuye na oniska nso ode be yede ode be bodan ne so ti oye na ode tu manim ese mi wusika me mo ano so ko te afigya asa na me tonsuo afigya ase fo nyina ni me se me ye bele fo pa nti one me kasa asa na me baaye no na o kasa me moa no na edan no eso bo no na ye ntimi mo so na ne ye de ya dia na ye nkohye mu saa o kan ma afuma adwen ama no na o de kwoto saa me madam kro na ni madam kro idie pa chan na o de kwoto na ni kro o te so de ti o de kwoto na nim na o fle me na one me kasa na o se akomi srew tenase na wo ska konekoyi na fa boa no na mo nkonko tenam na anya hwe na ye moa mo dia beboa madam ne kan na msemate na mkokoyi 50 million o afigya ase pa chai 1500 na mkoyi na mde bre no no so wo boss flat 2 rooms ti mkoyi ya na mde ble no na damfo eja kwa wo ye sofo ye dansini ohun ska no even boy ne koto nua ne nchensen cross ade mimi din na ye receipt no sade mimi din na ye fine case ene ye de tete wonom ti meka sema ye kwotena afie onom de ene ne ma ye kwosokra de chese de ne ye twempana na ne ye tai dan no first na ne ye high dan me pa chai say ring na dan wrestling and they say mo free boxing ring ma ba wrestling ring mu we pra de cage match cage san hyeso eno obi amejew eti wado ba sa na oye oden
mpacho dem ba so wo se na chain baby ai nti ya kwatena afie ono mo ne de ne woni me kasa 1 2 asesesa wo ne makọ so onim se wo ye me sa nso amesesa me ne ma aye de akwa ampa I will send you back to your father's house me pacho ai because they say wanya edan na wie nti won ti sika nko han dan bi to onim so wo hye mabufuo sa ha mesesa me ne makọ because do di kan ye na ne han dan no mesesa me ne ma de akra ne ko ekra no woni fie aha nti no fi so obesa nya sa opportunity na mama sa sa me na me so me ya ma adwen se me nkọ na me nkọ china wa digreda na me so me ka sa na me so me de kire no nti ya tete ho no na enema mu odin na aho kire wo ho me pon me ho no na me nyanya ba bia na me ye madwuma ti me de gigya se me pa adwuma ti gigya ni mu am de gigya se me pa adwuma na me ka kire me kiri ba se mi pe container mi woska bi ye de yeda ho ti mi pe container ti pese mi nya container ni wi na mi nya adwuma na me ya na mahu safe de menya mi container nti mi siesie ma adiem na ba ba ye me ankasa menya me ankasa madwuma na me ka sa kire mi nua na mi nua ni nya bi ma me nipa ne de my 3000 ti me ka kire boy ne se menya container na nipa ne se 3000 no so na se ya SOMPA nti wo sai na me se me 1000 wo no so ne sika wo ne ho nyina 800 cedis enti saade a wo de so me so enti wo de so na me so me pese ebo ano 2000 ne de kosre nipa no na me sa akofa me 200 cedis de so ne de ma me nua na de kosre nipa no maaye enti emu ana me nya adwuma ni bi wa Accra ti me nya adwuma ni bi wa Accra no me ne kasa no wo pese me ye de mekọ ti asori ana me ne kọ e wo dwuna se wo no ma ICCM na adan na ekọ asori wa sorry be bro be ya papa asori ba so ni e bro ti menene kwa asori na me de kwato sofo nanim se adwuma se na menya ba maka kire be ma ne empene ese meye de mekọ Accra kwa ye adwuma no na sofo ne ka kire me se me de minja bibia anya de ma no ne be kasa nti asa endi be week kra na cancel na sofo ne frɛ me se membra nti me koye no ne boy na ye da akasa wi na okache me so o ma me 6 months na me nkodi wo ho emfa mpeska me de emeye me ankasa madwuma because of some yenya container no awie na me da papa na terms and conditions akozi sofo so musu hia mema o momo de no ya na mu hia me blame no na abrampa na osua nti na adwene ni mu mie be ma terms and conditions applied ono so oni wi ode ye o obi obesan abrowa wabo wa mo anya akotwa pen pacha e da me asai be ma na bo mo anya am wa hu moja ni pen pacha enche kula enu ntikra na amma ba ha no enu nti na amma ba ha no oye made enso onye ne funso nto se wutie ya radio na wonni hwe ya bra Facebook SOMPA 93.1 Facebook behwe oba wote ya be ma ema ne tribal mark ahodo wo ne ho moja pram no wafa nwa free busuani bia ne umesi nkonwa ne won kamrada wanya akokoduro ne ahoden se bridam no na sabi be ma ahoden a kobuko mare ne se ho ye totwede wo ho yenua be ma kofikensi obo wrestling se no so ye adwuma wo ho asontokwa a ne wa pe mema ne kwane ne nko na oba woni natena won fan ensa kwoto anko hunu obi ada wo chasa wonya bibia ye bekasa be ma die wo ye size chese wo ye sexy wo ye ade wonya bibi sa ada wo authority bo ba ne ma na ese yara sa wo de tell maame won wa hu nkotwa hwe nyame do ye nyina nenso maame do ajija aji owo hwe ejeti mi tofie na abrampa na obi edwane maame ni chance kura bia no one ne ma be hye so be ko na oba tan butu ne ma ne so chese abra na ejane kura gina mu no wo try so obe bo ne ma ho ban wo bo ne ma ho ban di ko owuo mu nanso wasan saa odo we hu ke ewuo nkun ke ewuo enkun free wiase wo de ye mo ne tofa timbacho because asam no afa na ahye me pa wo wone hwan wo nsamfo a wudi ne wiase obi atwimpress wo so da
nanso obi baba na wo wanya ne di ni free ne na wo free ema wo no so mu free wo obo na ku no to aso e be ma ne friend say John Mensa when to me am Black Star pacho de John Mensa one that sweet any ese we de nyame nko anso nko ye bo Black Star ni ti no nke betumi ahede bo a hye papa Jesse number 10 papa ya wo bro we na da so yi pacho we di mfie sen pacho minim ni age eya amuye mistake o we say we no grand peasy men kansi ni twa abusuafo mesremo we no eya akokora nka ye grandpa nanso odantamunti eye grand peasy na esibam wokun wo ewiade na betumi dia ya aboa wo menwia me pacho nti me kwa akra no omuja me kwai ma me kwa ne sofo no ti me kwa ye no menya be 3 months na me ti pacho hairdresser ti me kwa ye no nyame anukure ni ma me na me ne kwa ye adwuma no pe ma sempa one ne ba ni nyina nti ehono mo no na me te se wakwa akofo ba foforo ewa di bi no ne de nkra koja asofo se one won kasa se kodi abosomi nsia na bra no wakofo ba foforo da bi sofo one de me na me de kwato sofo nanim so one boy ne nkasa ma me na me nkonko ye adwuma 6 months ne kra de sofo no na ekae nyame na mpachan ma ne te ase ti udi sen o wansa na wonya ne ntie se oba ofra be hye ne ho ha pacho minya 3 months na wone ne te no ma mimi se o sa na ma we ohun se eduru ba bi ne me mate a eduru time ase wabre o ne po ho ya afono no ase on toto ho kakra bi a wabasa se pona wafuru se ban se ne wafunu tigu ikura de ne de abefo de no wan toto oh timidi matam ka che me se eka o di matam sa no ne me kasa na me so mbufu na me kasa o mo pata o se o mu nja me na me kasa na me so dodo na me so nte sa no ka ti e hono kokofa oba e wa di bi nso na ode oba ne ba beda edan a me ne da mu nyina wasem na ebu papa uhu we nyina na we nwane pacho da bi adai odo minya wodo ana treme eya dien pacho me de adwin bi she me trim se na minim se de wo ye ni nyina obetimi asese firi ho ana asese efiri ba bi kura na he ba obenya ho da so be bompa yes ya no kwan umu atamfo megu aware da bi menua ma menka no kura bi nkyere wo bra ba ma be ye enu mu nyina no oninia wo ye enya honhom moni bia na be wure wonim so pese wokun wonim so pese wogyawo wonim so wahye oba fufuro bia woni ne behwe abom ti wono ewo se wokọ wonim bibia waka kire again no metie woni again record ho ne phone so ka kire again se ono no se ye flani mpanifo animu a obe pretend se wodo me pa by wono nanim na komam se de be ya ye me yesum ni bia emmem enti de ode be ye me na me yankasa na meko by na be ma ne nso ma me ya we se ne ba na kofa oba afoforo onka enti wanka nkire me enti e wono mo no boy ne sai mi bebre kire wo ma me ni nua mo se me cram se wani me nja ya me poison no me pacha me ye balok ke kan sem bebre me ba ye wasa ko tabuom ko ye case se ono ne de ne wodi ne fie me ma na ni nka ti wo mo ma me fa me nkotum police ni ba ya otie menum asem na ojaim monfra John Mensa blasters why Timpacho sesi ano de aba ne se minya adwuma na meye one sofo kro na ewe ke ma adwuma no ye pamo me de awo kan nyina twagu de na wo je free John Mensa ho because de awa ye me ya se wan ka me ye ma men kan mesi ha wo de na wo je free John Mensa ho awia yi me pacho sesi an be 2 months ni minya call no fire me mfa ne call ti maka chense mo no so mfa me call ti e ho no na me ne kasa asu bia na oja me ho no opie okoba ye na madware awie awura dem me wura dem an otu punum no to hye me so bo me ti obo me na me nhye hwe
ti me epono no na me yere me ho pempono na epono ni bie yeso ye fie onsuo da ho na me de me ho saa naked ko twa nsuo no ti me ko twa nsuo ni wie ye no eni bebo so me kra na me hu nye me ye me da me so da ye na me wo asie ye o mo wu wo de hu naked saa ko twa me pa chan ma me na me ko ni fie ni wo se sia wo de hu saa naked me pa chan be ma me ba hu me be ma atimi abowa me na dum pempen so a aje wan kasa wo defend wo ho for so wo ho pempono ma ne pie me pa chan ade wo ho saa naked twa me de me hu naked so won kwanti me pa chan wan nyane a wo kum pa chan wa lucky pono no amfa pa chan ensuo ni da ye fie nchen ansa na makọ obi fie yo eya hu me why ye wura don na ma han John Mensa to say hello John Mensa to say I'm back to one in the Mensa to say me pa chao ye ne Brad John ene ye di nkomo ya na but one mo ye da se ye frɛ wafa bidin de nana ya se wa me ye adwuma SOMPA TV so awia yi ye te ha ye nka bi nhyiemu ɛna oba bi aba ha ɔse ye frɛ ne Cecilia Ochre na nsɛm a wɔne ye ka no enye nika ebi ne se wone natena how many years Pacho 12 years wɔse wɔne watena 12 years wakyerɛkyerɛ nsɛm a wɔne wawo ba ne ade mu atete ni mu bro ye de enim enti ye wɔse ye frɛ oni obisa ho nsɛm me pa acha wɔbɛ wone ne tie no asetena ne te sɛn sɛnea wɔkeka kyerɛ yɛn ɛyɛ no kora na ɔno ana ahyɛ daada ne ho producer akotwa sini bɔ kyerɛ yɛn ɛno we here deliver mom pass off on fan man why me pa acha ne senti ɛna ya frɛ ɔno ntimi yɛn hunu deliverance kora wo hia ne ɛmɔ no ya mene nete minimum dia me dia no ɛna ɛyɛ fan sɛ ude man fa film say na no phone di de na mpeke ko no de peke ko ma fa phone ko anta ba so anya hello na mde phone ko ma no de phone no ko ma no ka ta so na se peke ko ha na se peke ko na te se yiri si ka sa me ni no here an ka sa nam de ni na ta ta na me chi mi ko su aye ma ni di ye mi ti ye na mi ko ma juma di mi ko ba na mi ga ko su ha na flow am peke ko de ma wa oka janse mamente koko mampe koko sasa hadi amena mtoto mwana papo na mame ndio dembo ana ya professor mmente former minister ana di pie na no wan so hwe ndio so no nsu da ho ana so twa nsu no na ho pai ndio mo no ka sa ko tumpe no bi ani me ye tana ase me kan je tiri na wo so da wo so da we go for so gina se ye gina ha the boss ma ne o ka tira no kwa me na vision za ko zia ade se no mo ewo ho me ka tira so fa se mo de mo de ni pe hu ti man ka se to no pre ni difo no bi sa no se na se na ni ka ne ka ne no pre na ya de se na o do hu ku twa ye no so ya do ku twa ye no e ni so ne yesa ndi ba fa flem ni mi de hu nkomo o ame flem no di hu nkomo na bi se bi sa ba me no nete me na se mi tu hu de anamo na mi de me ye de mi tu hu anamo di ade o si ye ye wono hu ahwa na ma ye hu eduma ebi ma de efri wo so di ma mi di fo ko efri bi sa o se ade na o mo ye ye no efri wo so na se da so ye wo si si ade o da o hu hwi ti ande na no ho na flem so fo David Diane Antina. O plan so for Gajan said, "Want to minimum to Nebim." What do you mean to the judge? Why you know many people go in now? That's a walk, that's what Gajan told to minimum to Nebim. I saw no man kind of a silver. It didn't no problem there or the other. No, I made away, never fire away. Minimum problem there or the other. Don't let me to minimum to Nebim. Oh, no matters or the and as I said, I just something or the buyer now. And then you too. Ba ko krum na ba ko ma on the phone krum de na family Bacho ya me no e wo kan no me da say John say ensem no watimi
agye brepa bo nsem ne tofa edi amaye me pa cha John emra ofa akọ no eden tawantawa bebre bai me pa cha now suspect we yiri yo se nso won pena menka won pena ho now suspect ni se o twempena bi fa wachi ana no me ko na me pa ma fa ne ko na se uti ahwe ni pa pro me ti ahwe yo me fa ko me tiki ko na de bre no it is about my friend o fe ni nyam bi sa tiki ko no me kan hello ana so me thank enti no me pa cha me bi sa wasem bi wa ha na what suspect na what suspect ne pen say bi a oni be ma foforo bi di agobone wo wachi no me ka kra me kan se so ni ni na boni bi ana sa wo twempra wo wachi wo twempra wo machi wo aso twen wo ho a wa sa da me do to ma kuma ti tala me na wote me no nte bone so yo me to se ni no ka no wan si di kura ndi ma wona afara no nam bi yem po nam bi ko aduma wo bone fa ho me ni bone fa ho why are there me pa cha na bro ne nso because ye hu pictures bi wa ha e dia dance ye say ye wo John Mensa obey wo de na gina bu marry na boxing ring mu ne na tentam a se say kra dia akwawie se mu gina wrestling ring mu a mo bro mo ho a nti no wada woro ma kire mu bi wo I know my mentally phone a major finish them no I know say me bono no eno ne de bi ka no Ipato eno ne ever the first day e buy me mo no ansa na mote baabi na mote no wabo ne pen na we ya beto so na first time a wo bo no ne bra phone ne ho asem baaye no Ipato what na te him na bo no me pese me hunu se mutu free baabi kwotena baabi ansa na mo ankasa mo de no eye ready meboa me pato enti bra mu di atutena no me pacho mo wabo ne pen ansa na mo ba ha wo ba bebro no me de no kro ho a sabi me me chanto mo no ne ye na ho eno so on fa ma me sabi me sa ko ye de ko tra ile free bono me kam ni na ma ne hu me djuma me ye sura me fo se me fa me san kan da eni ebra John yadi abaso body bi ama Hawaii yadi abaso body bi ama bra John tusu ya mpa se wunua ba ne be mate na oba unua ba no be makro no em fansa kotoa kra emehuna abusua ne wono mu ni nkomo odo asem nti woni unua ba na wo abusua nka hwe na afi bra John odo afi yakodu mpempenso a ya buru bia ma moja apram ya mebusa wan ka obefa ne sen bekwa akoko be ma police ya che no be boni dua ma na ku ana de na nka obeye kire yen e pa cho se no ho ade dia no ho de mesere de ne ma me no ba ma mo na mo bisa ma me se ma tu no mo empre do go se bi so wa ye oba ho ade ana wonya oba ho ade no eno ne nye fa question na me bisa won ye se susu ya mpa se wunua ba wo de wo te wo ba bi na wonya ne ntie se bema bia de wo nua ba da ne punching bag di na birdam brada mane hu tutwa moje ba bra John enka wo mfiri wo fie nkoko nka so sa to kwa ni no kimi kuma ni bi ka wo nkoko ni ma de ko mi na ye enti anda John me ba na chere say problem wo ho because ma men ka say min chew under no circumstance na woni obi betna na wo be bro no amina drum pempen so a nipa ne hu betwa me na me ka sem we ya kire wa wi pege me se mabona me ko ni de ma pass na pa ko so na dia bobia e be ka so to ano no enti no se mabona me pa ko so na se na dia abure hu dia enti no ko twa wo wa ye hu ye no na ede ba de na ama ne ko twa sabi wo no wa jata nu enti no emoja ne me busa moja na wo mama jai kasa no nim so obeje adwuma na ya mama nkoda John me pese me hunu se moja e pram sister yi ya yenya bi evidence de kire madam we want evidence no me no so me ni pante se me mo so enya evidence se pa ka we me pato no ma me ne papa no ndi ma na de me ne papa no e sia mo na de wo nka mo wusuban we na me pese me hu John tie wusuban we no eno na me pese me hu ana matala nku ama ono wo bi baba wono na wono no ya wakofa ni di ni bie
ane na wo bie John wo no wo de na dane punching bag e bro na ma moja pram John sa evidence we ya yanya no yemfa ho ne how many days ya die John me say wo bedem John na wia we me ya say wa me ka kire o say ye behind that special no air condition no window ama wo John what dem because wontimi nkwankofo obi baba na wo ma mesibam no wo kofa no enya ma wo a Calvin yade we free so mame wo kofa na enya ma wo a jano na wonko because in the first place wonko je na free obi ansem enti wonni ho kwan sa wo bono na wo ba fa ne sa wo ba ko school wo beba teacher need ya ba pai na chi sei e na ode be kire wan kan go school wonko ko obi baba de wonya nipa wo bi baba enu ama lady ti ha ensem we bia na wo ka na ma ya twene no because oba sa early stage no na uswa enti mami wunyini banadwene bia ma wutiri sa pe ba bi fa tena se ama be ma John Mensa won mo captain's band yet ni aye o say defe won mo captain's band enso we di chenchire dan so wo bro entre head wa wo betini ahome biom e ma ntu wo no mo hofo ade we enya nne ade we enya nne ni ya burubi ye kubi ye wobi se kan the cement block upeche aden e de etan Mr. Champion brem na John obedem John Mensa bedem John Mensa wo bedem kofa dan na e wo makura se ho me ba jo sa dan na e wo makura se sa dan no me fa dan ye wo wanya fie wura che Japan me ba jo sa dan no eye me ma me plot ena o ka say ye nuafo no se wanyini nti obi anya sika ye mfa support me maame no on fa nya nti me dia wo ka bi amata o se ni sika 900 cedi aba mu ti me nkwafa sa dan no me dia wo ka na mata to me the fact say watimi anya akokoduro ni ahoden abro no pa chan enu na hia me wo wi a ejapade ne ho asem no eye secondary matter ye pre nkwa sane apre ejapade Mr. Champion brem